Ebusuya kada eso ni ma be friend da eso. Na ye kada eso a asambe na ye ka. Woni mi sire da eso e ye kwan ya Onyankopɔn e fa so e kasa kire ne mma ana. Na oso da ya wote ase na wo san fa ne serious ana. Afa yesu no woni mi sire da eso e kwatra de da yehu ana. De odi be si we ni so se opese wo ye e wa brabo mu no woni mi sire eno so e da eso. Eno nti ene asema mi bisa wo ne se dan ene da yeso e ade a enye se odidi agro o wa brabo mu. Eno nti na na American for Prophet Dr. Abednego Ediamao. Ohene Pharaoh so da ye obi no otimi kire da yeso na se Joseph e de fie ase ebe kire da ye no ase. Eno nti se wo so da ye a wo be hia Onyankopɔn nipa wo be timi a kire da ye na se de beba ene de aba ene kwan ya da yeso no ebe timi afa abem. For the secret of the Lord is with his prophet. Onyankopɔn eyita asɛm no ɛwɔ ne difo enkyɛn. Onyankopɔn so enye bibia agye sɛ wɔyi akyerɛ ne nkoa edifo. Surely the Lord will not do nothing but he revealed his secret unto his prophets. Ɛno nti sɛ wo so da yɛ a wohia obi a obetumi akyerɛkyerɛ ɔdan no ase. Ɛno nti na mekamfo Prophet Dr. Abednego etime Ediamao. Ɔne ne Onyankopɔn akoa a ewiye bere mu no Onyankopɔn eyi ne si hɔ sɛ ɔyɛ ne somafo na wadom no adom akyɛde a yɛde kyerɛkyerɛ da yɛso aseɛ asan akwankyerɛ ɛde aka ho a obetumi apoa ama wo da yɛso etima bem anaasɛ ɔhaw bi wɔ ho a Onyankopɔn afa ne so etimi etwitwa saa ɔhaw no nyinaa so no etimi efiri mu. Ɛno nti waso da yɛ wonti aseɛ wo da yɛso akyɛ wo da yɛso entimi mbem wayɛ de obetimi ayɛ bia wa brabo ma da yɛso no entimi mbem. Ɛno nti na ne due no make for Prophet Dr. Abednego is minister of Christ and the dispenser of the mystery of the kingdom of God Ediamao. Now we hear Prophet Dr. Abednego Mebacho our in Sawem Adwejiri. Mebacho friend was on number way so 02085995576 02085995576 and answer 02789772115 02789772115 and answer 0267141559 0267145159. Prophet Dr. Abednego is minister of Christ and the dispenser of the mystery of the kingdom of God. Oh no, and Onyankopɔn adom akyɛde a obetuma twen wo da so ama wo da so no etima bem hyɛ no so am say Prophet Dr. Abednego ɔno ɛwɔ nsawam adwagyiri mebakyɛ frɛ no Onyankopɔn bɛnam Prophet Dr. Abednego so ama wo da so na bebia ɔsɛfo ne akɔhyɛ na no Onyankopɔn ɛnam ne so ɛde bebem.